Ni yo nyanchre nyase nana edu Jenfi komani ne sembi odi atodwa oso man ni nyina pese hu mpuntuo de hu hia pa sa nkronkro nyumaku aboafo atonfo betumi aboan no aso aban no wasne na nkronkoma wo man mu no watumi de mpuntuo nsoso akodomo mu Nyanche ni ase nkoso hene eye nana edu Jenfi kumani berima kese na wode afutu ama wona wonsem obie se womwa aban ewo man chichire mu sade be ya Ghana bitime nyini ewo mpuntuo mu ntentem wo kire se nka wona wonsem obie no ehwe na nke hawa ewo mpotem wotete no wo so ano anke beboa pa wode nsem wei to adom kase ne mwobra ukobie bo ho ano de ma chebi kurukuma bi a eno wo fen so south man sinum sade be nso hawo no eso betimi ate ewo pom ho ozo sawo so ye sikani a du sawo ye party a honko akoye sawo so ye defo a se du sawo ye yi a honko akoye wayi kire se eye nipa ene ye de ye bibia na honko woni che na wuni awra ho a ene na wiase ne koye ko ne sen eti me ye bibia so so ya na me pese be ye dia dodo na beja ho mfaso na omumma papayo ene ye yo ene nipa kanko ene omofe na omunye pese min kumenya na omunye dia be ya afofo so be free baby aba be ye bi e dia bo wo mu pese bi nuanu mu nyina se ebi ya the fall echeme ebi be ya be ya the fault na se nyame bo na otumo nsem so a mon kan nchirima na musuma yesa na yense na ho e dia mada tame hira mu enye nsuo nkwa na obi ano de ma wo mu wasanso mo mu sika esom Ghana sika 50,000 Ghana cedis ne pragia ba akwe na Kofi Asamo yo hene e wo chebi ai wo offensive south da asese ade a nkoso nyanchre nya koso hene na edu Jenfi abayama chebi kuro ebi sida obedwie kwai obetu suo obeche school for books ade awaye no agine nsem oba no osekuta pradia se ye fame kuro no enyem ko nya na be de waye sika bi wo ho a esikamu onu sika de me ho so nya sikamu ade awaye no ebi sida ye dana se onkun kono mi sa